Abusia ye nam krom ene ehu se do mahina kasa atie si town na wodi edom anim no mo prapra kromu eyi kromu dododo kromu etina ewo se ye ahoho no nso yesi na ye de ehu gimu bi ye saka na ba ko wa ye no ebedi enkomo na wada roma ye fro se na wodi bire wa ha ne se ye fro ba fo opon asare do mama ni nyina achia me hene nie ni posi ni so do mama ni nyina achia me hene na oposi so yo na den na yehu wa ha sei fefefe ya na kasa na edi enim na omo prapra komi yo ni odi kan ye beda ho ase se nyam otwam na muhu dwumadi a yedi na montimi antwam mogina mo pese muhu ne yeye ne feswa no na ni nyina ne se ne mate do ma hene nka no oye bia kuru no mpese fi bam o sha ase okobe mfie nan nie oni ni num nie a adi sa adwuma na nye do ma kuru dua ne menko a oye koni oni ni nkuru atwa ho nyina hia ye hwe kuru no kura na biti se abesim kira aboma siwo hu ni nyina ye kuru ni bi ni nkuru a wo ho ni nyina utin ko ho ko ye adwuma exercise sa na nne da hu se nne da ye adwuma ya ye ne titiro pa ye do ma mane amankura hene a ja odi do osaifo na hemfo no ka ho ada ne bi nkunso nyame bo a chena ne ye be yi kese no sisi ahoho be ba kurom se ne ye nyina da bia ohun be hu se o ye adwuma ne na nkurom oprapra no ne se da kese se oba na se o ye de o ti ni hu si kurom na ja ohwe ba bia fin wo no na akrakra se ne ahoho ne be ba be hu se bibisa ekoso nti ne ye adwumadi a afa ato no so ho a da bia bia no ne na nkurom so nya firi tema be duru kurodua mi nko a ende ade chen ye na o se ye fa kurom ne ye hwe se bibia ye boko yo etina je se dia ewo efa clean up exercise no ho eno no ne krakra asa na ebeja ma akọ no nchame hene pese ka bibi che Ghana for ene do mama nyina efa ahonedie ehon se ne ho esi ehia mi da wase wa unim se ahonedie ehia ma nyempo wiase nyina ahonedie die ehia because ne ohwe pa die titiro ane se nyame kura na yeso no oyade se ompe ade ye fi ti fi ade a emwaye yehwe doma manin ha doma hene sha ase se osiesie doma manin ha fa sa fi ni sa ne ma no ho no se fa Marelia swati bebre nkanye sa nka utin hu se nkura wuo ni sa Marelia wuo no ne wonte ne kese nti ne ebesre Ghana fo oni ba beti ye nka nyina se be momodene ba bia be wo bia no be ye de be di honi ama ho na ye de aye kama se ne be ya ebesi sa ne ma we nyina ho kwana amaye nana chiame nyame sha ye da se pa enti no ye be se di mochi ebedi mochi enti no ewusia ye di nkomo afa clean up exercise a mahina ka se ti no ho esi krom na omo prapa enti no cha de ye kase no ye ne omu nyina na be ye na ewi a na ya to aso akwanyi be de so ti no doma ahinkuru ene ye wo no kura nie doma fe cleaner city everyday krona muti sei okọ ani 1 2 3 that's been so 1 2 3 that's been so wo hu raba okrom na nkran capital city ye be capital na ba sampe ye be